make a show. And it's going to be a man can say, a quiet lamb subano. They will do crudia. Nemu maham dear Mia Masasi. Me enemy see day and a matare, enemy team. Means we don't fear you. Tim slow, a big boy so big rather than more. We knew me in our dear P. But you quite yet me found. It's how many pyramid to Danny. Papa, it will make me up to snow after a hashing while rubbing young one. Ah, Papa. Me can't show. The penny see will be and tomb is a pa. In fact, we'll be our time. Huh? So, Subawayano. Any a quack who many mercy, it will do him. Over time, dime. Huh? When you are not pale bone. So when you could see a cut any bunny see when you need dear, or so poor baby far. Now, who does any word, Jenny? Sense what does any be cool. Miss me catch you say, I know, and the 2 free fear. The sound of the free fear. So I am Papa Fee. Papa Fee and I'm a few. It is a one to element my idea. Also, on him a copper fee. Papa, day. A day. Ah, I don't. Made a jam you. And then they come you, no can you see, and yes, sir. Swim free and quite Mamma de Bonnie. I don't swim free and quite over Muddy Bonnie. Free and co. The sound of the free co. Papa is a man quite here. But you are called ye, me found. Mesuma Brewa, so called top boom, so called Tom and me found, Mrs. Sound of the free uncle. Hey, because I don't know. It's a little bit of a question. You are going to question him in a few cow. Question him in a few cow. So soon, Timason. Untimason, my berry of fear, pal. So Untimason, my berry of fear. It's a little bit of vehicle. Now, there is so. Now, continue so, or therefore. William will have in Cranabani, or therefore, the sum of 7.5 pieces. And the two. Or therefore, and it's a problem. Papa, the son also has a problem. Oh, what a better, and a thing from Mel, and wow, dear. The movie. Or therefore, therefore, I don't jump. I don't want. Why, Miss Papa? A man in young one. Would you actually them? And into the winner actually the baby say, what's the fat at the door? Maybe I find the so quiet. Yeah, no one don't do class and nothing. Makia, may I start a pair? Then so in company who would be said, to the Buamo wild day, and Kawaii Yankee. It is a wow one night, now body coho ever than a sia. The giddy say, I don't know, ever boy. That is right. It's in that. With the message of time. Nothing. Oh, the only addition here, we are you. Show to you what it is. Show to you. No matter when you have a couple of minutes. It's not good enough. Hey, we are Corona. I don't know. Hey, you didn't want to battle. Hey, Bonova. Oh, Valeria. Sir, Fritania, I don't go anymore. See, I beg poor Jack. I say, I don't want there. I don't cast on penny while we didn't even work a wood out. And it's only me pound, no, they come into more. Free, because I can do what Kabuda Kora. But I know what I can say. Yeah. Me too, but I went. Hey, son, dear. Hey, no one in what I can say about an hour buying me. Why about Abian when you're back for? Until they were booming, Victor do quavy out there. Why you almost said you have a can of I won't see. What would be your goes and yes, I pa dear. But my bojama, Bokay, so what quiet about 1 dear. Never your dinner when him. I could not be my French and I said, name pay a dear. Hey, I know where's your way. Ah, what about all be dim who fell an accident? That's not okay, anything. Hey, I mean, I may worry no bunch on worry with you. I don't so big now, I say, we cry chum. Ah, come on.
Tia moi. What will we say? Me nyan fie min kan bi nhyɛ wo ba bɛka kyerɛ sɛ wo hwɛ sɛ dia me yo hia me mpɛw. No mo hwɛ me bunu ba wo san ka kyerɛ sɛ adom kora mpɛw na me mu ne me ba bɛpɛw. So wo sɛ nyani pa bi ampɛw a ka fidan adom ku wani ma si wo badwanyi. Sɛ nyanya ka ba bɛka kyerɛ sɛ mpɛw. Wo we fi sa da no we hu kora nka sa ho. Wo we ma bi bia kyerɛ sɛ mpɛw. Ye kyerɛ sɛ me wo ya wo wan kete prɛte mintin. Unye be man hwe ukora unye be ma utwama mpese nhom funa mampo pese wo de wo nka wo ye nche kwa wa yire nkura da wo ye nche wa yire den no ne se na mene me hwe wa hasu hwe ma hasu ye nyina ye die kabisi ani mie heni ye se ne no ko wani pramire pa pramire ne akwo na beto asase so me kwa be ma ni tie fia se ba fina to konkon so de mempe o boy. Bonoba. We jina wakati nse me se so ba no. Na we wo se so ba nem. Wo. Na me maachia. Man kan chiro me nya we be man ya me pene pandire be ba kurunga no. E be ji hu nsam. Kurunga fo nyina be ji hu nsam ma na agye da fo nsam ma da fo be bodwa. A che da afre kurunga ma ba wa. Edi ma sie mfimfini wakase kurunga ma nyina mo hwebo ba ne mu nsunya no. Wo be ma konofo be ma papa bi osintari abono ba de na ba kurunga sei. Empo sa be ma hemme de fo mi ti fa ho ntoto no. Ti kurunga ma nyina mo hwebo bo ne hu nsunya no. Wo na wankofa be ma ne nani ma asimi ti asese. Aka so na me kan. Wo ni ma asu ti ase. Na me be ma nani ma asimi ti ase de me mpe. Hwe. Bonoba. Me mani swadi hu no wale yo. Enye bini kurunga fo me ma. Bonoba. Me. Enti amwa. Me ware oba. Uhu sa aba na beshintra. Wa. Enye bia na enye kurunga. Anani pakwan be hu na kurunga ba hwane. Ana me se twen. Ye mamlemle. Abene. Ye mamlemle Bonoba. Oba me ware no. Uhu no kura be fere so be kasa ho. Wo bo de kura ba nti bi da ni twi. Abeba. Apui. Mate. Kurunga wo yimfiri ho. Ne adon kora hin ni pa bebele mi adon kora hin nsamanfo be ba nsa na wa aba. Kurunga yimfiri ho a ne sa adon ni ho a ba hwane ni ho fe kurunga. Ba hwane. Apui. Wo da bo hu ba akro. Why? Abene. Ana msu bo hu ba akro. Why? Na nya wa Bonoba. Why? Anya wa. Na wa hwane. Susan achi bo agina ho. Na me atintin hu me dai. Na ne die. Anya wa. Why? Wo so anya wu ani bi. Yo. Wo so anya wu. Onya wu. Bonoba. Wo ne me wasem da na. No wa ba asem. Wo ni ye ma hi. Ne fa hu be wa ba bi die so ma. Wo ye ma hi keke. Wo nye hwe na so wo ye ma hi keke. Why? Wo ni ye ma hi na ho ye ntane pa. Wo nye mfe. Wo nye be ma bia ho ye mfe. Be ma no ho nye mfe. Na no hu na no ho ye ma hi. Me hu nya wo. Wo nye mfe. Wo hwe ne nye mfe. Wo hwe te se tefere. Wo hwe ne nye mfe kora. Wo nye nye mfe. Bedasi. Why? Yo man na mase. Bedasi. Si nko ade ke menya bi. Wa kwanya ne he. Hini wa kwa fa no. Hifa. Kroben yeso. Ana kodi oto yeso mprenu ni wa kwa fa no. Obuwa. Wo nya ba bia te se na me na no kora defo hwe me a. Ka se Bonoba. Na nanu mani ni no ko no ho fe pa na wa ho fe na ye se asie nipa. Ye heda nhunti a. Wo bisa defo man kanto defo so wan kanto se ho fa. Ono ya oya nipa ma no ntimi nka no hia nkwanche no ti nka kire me kwate. Uni ma no kanche no. Wa bodu ya chia. Hello. Anyway, dear. Anka. Anyway, dear, madam. Who is Ramen? Na, onyama ye. Papa na pamoja. Papa pamoja. What's why? Ya kwa tuna asema zokani. Sisi maya saadi ya media, one minti na biyo. Nisama ya mambrao. Kada ukache mzee. Sema no nyi mzee minti. Na so wani mdada. Wani na tinibuo fu wasema nisama ya mamet na osu. Atu weje say ya sempo.
wetie ɛyɛ asɛmpa sɛ mpanyin sɛ sɛ yɛyɛ wo baabi a ɛyɛ akɔ baabi wo baabi no ɛne fie ayɛ a mɛgye wo fɛ so dodo fa nneɛma no ma me fa nneɛma no ma me nti wei na woma w'ani gye ma me na wɔ sɛ woma w'ani gye Ano, mame oge fi ebe fa uto. Ano, ade eti uti aticha winti de bibi. Ano chani ya no. Akojo unya no ho ade. Na cheche bibi aba kotoku. Na wa chebu afu. Na wa cheche wa pamo no a. Uche weje ne fa uto. Akojo unya no ho ade. Oje na tena ufi ya. Cheche bibi koto no a. Ano, you ba chamo na aba kwa akoka. mame bibia nto no Hey, ano, guys, Ankacha, watch it. Hey, Adam, Coco, and Penny Foodie. And I couldn't chill, Gasio, Coco Penny Foodie, and Frida to a command in the chat. I wish it so. One from Sylvia and China, and yes, ye. Now, my winter now. So I do it now, we are to after I should. Watch our copper, Penny Foodie out. I shall one with chow, one no papa and casa. Then when anywhere in Cherry, when I be no and in a fell so. Sure, and not to a better year. Now, when you are the attack, now, I could have a man of a young wadia, if you are modia, about it now, I shall be no. What it, mame won't ask you. me kwa me ma wo nkɔ mame me ma do mu nkɔ baabi a ne nkɔ baabi a hey, saa bere wei ni bra ɔbɛtena me nkyɛn a metumi anya abotere etumi ahwɛ me ba me serew Ano, paa there were there no. But don't tell me I tell you what a full bed. Huh? I know. yɛpɛ yɛ adeɛ What a full bed no. fon kora yɛpɛ yɛ Eh, adeɛ mame we are two on catcher. Your mom catcher munchera. Oba, when you tell him what your mom couldn't know what. You dare to meet you. An animal first year, or will find a whole family. An animal first year, not some bonnet here. One man, say, I batch annual. What you know? Now, give papa and China Banetti. When you bet to me, I see, I know I would do better. mame waa so na wo kyerɛ m sɛ meti wiase a memfa ma no nka asɛmpa nti gyae sɛ wɔde wano ɛka bɔne bie ne hɔ What ɛbɛsi you did, I know a carbon in what you know about so. And teach your boy, I know me could have missed you a cow. We have very well renewing young time. Kawana has a copper penny for you got to a mountain which are power no much. And young one for much. Now, I could be a go bonia, my two will yes, you. Man and Pamoa Quadan, or pan and tell. Quiet, I'm mame no me mɛyɛ me nka sɛ menyɛ adom mu sisi a no wɔba nti wɔ sɛ meyɛ ma wɔ sɛ mema ne baabi tena ɛno na manyɛ no antena ase sɛ Oh, you know what you have reached the Kurana, would you got your coaching penny for a sure? One more could have your better nature, you know, without Mr. Row. mame dabi Hey, I know. Hey, Adam. oh mame Adam, what type you are? Adam, mame ade Mr. Mamma, ɔbɛtena ha sei na kɔ ɔkɔ hefa na ɔnkɔ What course you hefa na ɔnkɔ Of course you feel. fie ha na My ɔbɛtena name is Patem Biana Chow. mebɛhwɛ adom ahyɛ me baaka ho mame meserɛ paa adeɛ a wo ne meyɛ no mempɛ adeɛ a ne meyɛ wɔ fie ha sɛ mempɛ The two one meda coach. ase di matam daare da nyina da woyɛ ano no wode ade sɛ ɔbɛsɔre anɔpa ɛkɔsi anwummerɛ wobɛdi matam saa You are Tamoda. na ɛnyɛ na wodi matam Make your own ɛnyɛ na wodi matam answer. mate Pate. mate magyimi a magyimi a mepɛ I know. Would you have been a man in the witch room and into him? What's it? I told my catcher. Would you have been here? Did you to them? A man in Tower Yam? Now, what by my I tell you. I tell you. Akyere Papa, gya me papa no ɛmfrɛ me papa ɔmfrɛ me papa na mepa mɛpa w'ani so mɛhoyaa frɛ me nana kontire wopɛ kora yi nana no kora mpo firi hɔ sɛ nana no kora mpo baa ɛbɛyɛ te sɛ sɛbi mprɛ aduasa ɛsɛ madwale na manene me ho no frɛ me kontire wate akyɛdeɛ I'm not country.
bɛfa ne saa wonhwɛ na mepɛ sɛ abɛbrɛsɛ epie na yɛtumi edi baanu nkɔmmɔ na wapie yi deɛ yɛmmɔ ne tam nkɔmmɔ no a mede too w'anim no akɔsi sɛ akyɛdeɛ owurɛ fi mekaa sɛ mepɛ sɛ nka meware wo na woyɛ me yere no akyɛdeɛ mama ɔbrɛ akɔ n'anim a ɛnwene ho bɛn biem ka biribi pa ɛkyerɛ no Nsi bi a mepɛ sɛ metwe wɔn wɔ fam anaasɛ nso menkae baabi a mefiri sɛ mefiri hɔ sɛ maware sɛ mewɔ kunu sɛ menni kunu sɛ mewɔ ba sɛ menni ba mennim sisi a sɛ mete paneɛ na maware o na sɛ mekae menkyi sɛ mewɔ kunu anaasɛ mewɔ ba bi a na meyɛ ne dɛn mede fa he meegyaa wakɔfa no anaasɛ meefa no bɛka ho akyɛdeɛ mama meyɛ panin mempira biasa akyekyedeɛ ɔnni hwee koraa no ɛnyɛ ne konkuro akyekyedeɛ nni hwee no ɛnyɛ ne konkuro ɛtumi sɛ akyekyedeɛ sɛ mempira biasa ɔnam kɔɔtwa amansa anim na ɔyi akonkrosɛm di akonkrosɛm a nyɛ biribia o n'ani da ne konkuro so meyɛ panin menim de wonyini nnuru baabi a waware a me ɛnka mehu Some di kaka sa akyekyedeɛ nni hwee no nyɛ ne konkuro panin nni hwee no ɛnyɛ ne nyansa ɛne n'ani a ɔde hu adeɛ kɔ akyire akyɛdeɛ mama sɛbi mpira biasa ɔkɔ akɔte amango na bɛdu no asɛ ate atɔ fam a nkora di fi sɛ atɔɔle ɛno ate atɔ woyɛ abaayewa a wosi so a woba bɛbɔ bra ɛdeɛ nti na memaa wo din akyɛdeɛ no ɔdwene ho nananom ɛne ɔdoma nkoma ɛde wo akyɛ me hwɛ medi bia wo kuro yi mu meyɛ kɔnten no kuro no nyinaa ti ɛne me aboa a wɔni nan a wɔwɔ tire aboa bie ni asase yi so a sɛbi mpira biasa ɔnni tire a ɔwɔ ahome mpo edua mpo ɛwɔ tire ɛkyerɛ sɛ kuro no ɛwɔ mu sɛ dɛɛfoɔ te akonnwa so nanso mende kuro no eti hwɛ memma biribiara nhia wo w'asetena mu anaasɛ asase yi so sɛnea wokan sɛ mpo ɛba na nkaakayɛ w'adwene si biribi so a atwam so a sika ɛtumi adeɛ nyinaa yɛ sika no nso ɛne me a kontire hwɛ fie a metim kuro dua mu fa w'ani fa kuro dua mu nhu fie biara yɛagye ho yi kontire me fie hwɛ ɔdɛɛfoɔ ɔte akonnwa so baabi a mema yɛkɔfa adɛɛfoɔ firiɛ ɛnyɛ agorɔ me na mema yɛkɔfaa no na wɔkɔhwɛ so na wɔte nam sɛ daabi ɔde siesie na sɛ akonnwa ada mpan a mede me sika bɛfa adɛɛfoɔ aba na mema yɛde ne baeɛ sɛ yɛmfa ne nsi akonnwa so mehwɛ sɛ da animonyam honam no deɛ ɔdom akoma de ama no nanso daama ɛnna botom mehwɛ anam kaa sɛ daabi sɛbi mpira biasa mpanin sɛ anka atwadeɛ wɔ hɔ yi ɛno ɛne yɛde bere sika kɔkɔɔ ɛti mede sika bɛbere dɛɛfoɔ na metam sika nyɛ ketewa de too no ho sɛ gye ne ma mu nyɛ du nti sɛ ɔnam na ɔkunkun sei ɔtu ne na benkum no a medin na ɛbɔ kɔ na nifa no nso agye so tire wei ne di kɔ na nifa no nso agye so tire me no dɛɛfoɔ koraa nante a ɔde bɔ me samrane
Na de ne behia wo akyɛdeɛ. Nana, o deɛ mesrɛ wo. Anammerɛ kakra ɔyɛ. Akyɛdeɛ, wo ne akokɔ da. Yɛmpɛ dabrɛ. Wote nsɛm a maka kyerɛ wo yi a, dwene ho. Sɛbi, ntwa po. Ne sɛ ntwa frɛ po ntwa wɔ yɔn. Ɛnkɔ nkɔtwa sɛbi mprɛduasa afram. Na wonkɔ nkɔsrɛ nsuo ɛmfiri ɔfin. Wate? Akyɛdeɛ. Radio ɔdɔm akoma ne nananom de wakyɛ me ampa. Mɛma wo so aba mfasoɔ wate. Odi kuro so aba mfasoɔ nyɛ deɛ me ankasa mebɛtete awe. Mɛho wo yie. Wobɛyɛ saa ama ne no wobɛba wee. Woda hɔ kyɛ sɛ deɛ wo mprɔ da. Me no country. Papa, na me ya deɛ wɔ dem. Kɔtoa so akyɛdeɛ. Kondo coupe. Kosi bebree me pɛdeɛ si kwae no mu. Me pɛdeɛ wɔsoro paa. Na ubewi kubia wa kanjira me. Sabri ya na bi na me enyumre na me bongo furu kubi. Me pa na dwotie Na me. Kwae bretu mu wɔ deɛ na nam pɛ. Deɛ bɔsoro paa. Oi. Anti ama me oyo. Uke mi tie kesi ashe mi funu. Anano ma ya die. Ni so ya die. Adiana me pina wo pa kesi pa ni o. Ni pa wo mi ba sa si so. Eda ya be die. Ni mi odi kuro. Ede. Ni ma me wo ye no. So se me ma me wo no e de hye. Ena papa so ni obusika anye. Ni obusika nkase wo se no onye de hye. Yesu ni sikanti mo nya me ma me ware no. Disi e kase dede. Na yen obi akrantie baako. Ya to tundi me kwa fom ni me tewe no di kuro tewe. Dra mo ho. Ya bia betie na no mada. Me tuti ya yi. Sika ni ye bia nkasa. Na me opa free mo no so no. Wa nya ya pro. Na papa timi bo mo dia. Jama dia. First way. Okay, kana. So when they not bana o mani ji. So what was that? Oh, what am I? No. Sorry, we are not community. Yeah, I don't know me one. Yeah, they would see me. Adia ba ko so am de kan papa ne say. Messi. Mo pe ngwa afun. So ba nya yem papa ngwa ne ziwa. Ko stand tuma. And when you we are dear. Obe ka fo mu sisi a. Na kwana enam bia bi wombi. Adwene opa. Akrantia ya bubuo. Empunam chese enam ye dia frafra. Kutra ya ho. Wo ya ho. Enam be na ope wo wi ase wo so no achichede achi. Enwa achi. Ni nyina bi won kwane. Me nam kam kire wo. Se me sise wo sa na ma wi am to se enam bia pe bia ni nya bi wo. Na me papa atu ne boase. Ijana budie. Se me so me fam mama ni je ni peye. Me fam wa me ba. Itina me pina mo se See, a good anyway. me jiro. So nya me ba. You are saying me, Me pa jogo free machine.
Nemo didi na didi wasene. Za asene bia ya asene. Ya bi manga said you didi na asene se me ba wo fi mi masene. So fi me so masene. They said you wo be wo no. So anyway won tell na se me de man. Let's wo no na wo be man ma me bia. O de me chira me de me de ama na wi. Ira, o se wi asene bia ti me. E bi kura na wo be wu ansa ma wo. Nti o se wo che me bia ade no. Se be ya wo free mu a me betimi a cha. Ye ni e wo hwe na se me mewu ansa no wo de ni wo be di hia o. Ye ni me di hia me ra. Ni wo be di hia papa. Ma me ra. Isa se me wu na. Hie. E komi se be si a wi wo no.